den sempai nam eja wusu bema ene ne dom ye da so awo bonum bononso na pu efam sompa nkransa 90.7 woden sempai nam ena ahenkuro ne tachiman 106.1 brother Philip mo wa hene champon ene ataja mfu amo etoto petesa eduru chiri sa frequency krona no mfimfiri mantemu ye fra ne kingdom ewo mankasim eden sempai edi atwagu pa kene seven radio ye live also e connection mountain so decoder na so baby FM stations ne wono yezu ye ginam den te se pampina twede ampon wode asase etu aso no eno achi Facebook ye ne munhuma na so ye live for ho SOMPA Accra 106.5 live obeba so oba na ade wadwen kire won kanto so na afi wache na obi nso anya bisa na SOMPA 106.5 FM Accra ho nso obenya yen SOMPA FM live ene ye YouTube a eho wonu me wa mano ni nyina fokwakudo nyina mo o aburo kire wo Ghana hwa na wo faye edifree afekamu.com dodo na edenam titu na adrafo no www.sompaonline.com yewra taboaten wabona boade akwa akoto a wonya bia kenkan no na wo san hwe woni so ade obia bedi information ewo Emmanuel City hwa pe komisadomase ena Kenstan so no eno ye SOMPA droma wobia tum enkransa na tifin ho midimafo eba center Dr. Tam da so dano no anwumire wode tam ato ye kase so ene ye bedia ma yade bi e wo ho no se bra no wonfa tam ento so ma yade ne nyira e opoku ase ma yira ena ebu akwa agogo bra wo gogo yade ama pomoden pa ba just bread and pastries wo mo na ye just hot kinka wo mo de yellow corn papa no ene yoye aye ye ho abomu bibia obetumi aye woda na efieje dum na susika kuma bi ena ade kwa akwaje hye nso e wo dome Commercial Bank nechi anwumire wo mukutaye mu ena nsempa no eduru waboboa no sada na St Augustine edie ntototo so ba bia ntabusua yenye enwa enebre na ensem no yeno emusuko hye nso se eduru pai so a de yato ne din se hot bite no kase no nyade a ewura no mu nanso ye ka ne hyehye na ye de atoawo de ye ebinom prepre no na ne kana ye wo mo kana no eno ena ye bo aboso akukuduro mu na yesi asam nanim na efe yeso na meme kutamu akokosi ne dua ehu asam ne po eno sa ne yedomo asuko ekokosi ase na ene baabia ye wura na abusua ye kwa ahafo ano na afo ho baabia ye wura Honorable Ibrahim Isaka Yamba Nelson woye abankra chipani na Honorable Yakubu Muhammad woye mrashe badwani ema wonom no eho ne ye wura na eho nso wo mahin kuro ne ye digama na no otese bedeza wusu ansa no wo bo ehwa amane ne ekoso nyina edetoa yen na enkra free weba enese emrashe badwani ya wowo ahafo ano South East ho Honorable Yakubu Muhammad ene ne DC Honorable Ibrahim Isaka Ayamba Nelson womo ebo anan ekwa adujama o na adujama no de na womo kwakoye nyina no womo nsu se de ebinom ka no 24-hour economy market no eho enkomo na de wono mokoi na womo kokoduru adujama abusua ese wani no waso ense wo ka kire bra Facebook wo eno no SOMPA Accra 106.5 live na so beka live for no ho na hwebi wonya fiti ye no sade ekoye ye no anka ate se Yesu reba ya ebi no de mrenkansin hia wo mo na ebi de ntuma ese ho ensonye sa na kokoye yi adehia wo mo wadi jama no ebo wo mo tutu na adekura ka wo mo ema sa tutu yi wo mo boye de enwuma eda ni wura no ne yete no ebeneze owuso ansa wonya adaje ko ho ntino de ma sa tutu bo no bae no adehia wadi jama wo no mo kire Ano mutuo kitu bia baganda mila kitu bia bidizi na hampino baganda mila onta aka kana mzee kafola wajio onya gamano ni tesa bade otu gamano ni kwa otudia kati kwa ngebe tom ni yadizi bia ni yadizi na otudia ya sawsa 24 kwa market no ya delegate ya ina tuaba wabato kwa tu ni yiwo ya saw ya to anya mbi e DC yo president ya samahama market no mo de kwa be so le amwaye yakabia DC ni se obo e ko ma nyabi bia MPC obo e ko ma nyabi bia ya samahama se omra mo me kase bi ma on ko ni bani fomna mo ma ku ya ku e ma ye let's not 4 years no ye ti nya campaign ina to mo kwa ma NDC ya samahama afa DC ni dia ni mo na o ya mtinya ka wase we aya deshia
one more Adijama Afuano South East Abatwa Mpesua so baby Honorable Ibrahim Isaka Ayamba Nelson one ya bankrachi penny one nemra sebedweni Honorable Yakubu Mohammed bra wo mo bo anan se wo mo kwa Adijama na we nyina no 24-hour economy no ho na ma ejegu wo mo chemu saa Honorable antimi amie na no mpo anka de ntia wo mo ba na eho tutu na yede epamo wo mo no na se bin campaign se enyumo obo afia anka ye monkonten enkonkohia no na de ntia de hia wo mo Adijama edi tutu ene hia Honorable MP na chese wo mra se badwani ba na enye wo mo akọ na enye wo mo nika na abankra chen so ka ho na eno nso anye wo mo nika no wo mo bo wo mo ntutu no abusua sansemi de gi Ebenezo usu ansa ene betimi aboso na nso ansa na no abusua ma menka se menkyerɛw midimafo haba center Dr. Tam da so eda no abusua me kanfa ma se minnim yade etew so ya wo nkɔ ne nkyɛn ema won fa time ento yade so na won hwew diabetes asikyire yade ana anwodwe stroke yi wo wano aduro na abusua wo de medi ho nkomo ne de akyerɛw na nso de ekofa tutubɔ ne bai ewa Adijama ya de hye wo ho ya nyi twenyi adoa mofra nyina aka ho a wo mo bɔ no abo no ntutu no maye me Ebeneza na de ekɔ ebu aten de ebe ebu de ogina ho no won na atentere ne trodo no wotimi bu Ebeneza usu ansa anwumere so mpa kase hot bite ni yebutu nkra dome Watermelon Street ni so sensi ya ugina he ye mo wadwo emo akwaba mezo sapam sisi amero kase ni gina Adijama sisi amedi meni hwe nyoma ekoso wo Adijama krodie mu ate na bra Honorable Yakubu Mohammed wone ne DC Honorable Ibrahim Isaka Ayamba Nelson wo mudru Adijama no na ye fans ne yede ma wo mo ana ye ntutu wo na betini aboyemu sasem we abo we a ye fa na ntonton wo ka bi tie na ma me say wo ko nipa kuro mu no na nipa ebo wo mu nsema no no kre ene wo say ensembo bebre no enye kanfo no mu kanfo wo mu prowoku ye asem wo etiawa a wo mu sa nkofo a no wo mu botutuo na afoso no wo mu ye enye se wo mu fanso na ya de se wo mu huru wo mu pa san se wo mu kire mu se wo mu twa kesi a 24-hour economy market a wo mu nim se ebe Adijama no tese ame no ka se ni yi no kwanta akwa piem e wa abesoa a se sia no wo mu ya de ntie no na kene do dai non du pepepepepepe contractor afre na o Adijama na wache ya dom kotoko se wo mo bwa no ho na oba de aso o mu ba no mu de aso aba be bofom na ya se Adijama na se e wo Adijama afede nko wi akira ya yi na nkwantanan ama ade no ya kwakoye no abesoa enu na kroma fo to omuti atia enye yeda san se nana brempo mu a wo no tina konya so na empanifo to nsafa na to maka bi ya cha se enei se wo duma bi ya kan ya baba be djuma se wo krom ye wi a what na kwakoto wo duma di so na fo be wi akire no ni ayi wo kwanta de a ne ya de se wo monti atia kra ma ne yi eti apam that video na ekoso gina akire se wo mu bom penifo tutu se wo mu firi krom wo na so wo mu officer na so makana ya kase a e wo Adijama ho na DC enso so ba wo betena na wodi na ban scratch pani no wo mu kire mu se wontu that officer en fa ko piem wa beso asa se ho e na wo ye ne dwuko se sia na wodi ne dwuma di to fa nko no nko di ne dwuma ene na empani ni abre nti e ba sa no tutuo ni nyina no na nanom nso support e eja ama wo mo boy ne da se so wo hwe video ba ku bi a na oba pani bi asa wasore gina se de wo ye ne nsa no kire se yempam wo mo ana bo sa video no oba pani anu wo ma na na nya bra no wo kasa nyina no enye obi bia da se Adijama hema wo no ena na nya bra wo kire se empanifo yi omu 419 sanse mo kire omu so mu nkan na omu baba be di dwumadie bi se wo krobo afede wi kira oba hema fra no ntoma ababa be trase na na fra no ntoma ababa be trase
ewi atira ya de yi omu kwantanai eti sade ne de na na hema ate ate ye tiaruti ena na hema eje ne ntuma gu a wakofa ta de foforo a wo chefe je mpanifo no aye omu ani eti wo mu sro wo mu firi fi onko no mu fo ma semu nyina anko say wo ma yo mu fo wa na wo ma yo mu dada akra amo mu kokwa aya tete na sankotoa etiane ahema fo a wo mu fi ho na nanu mu konya so fo a no mu fi ho assembly members ana ko ma fo ni nyina no ana na aka boma tadwumadie wo mu pa mu panyefo ezo mu firi wo sanse wo mu no mu chekere man na yeyi e wo kimo. Wow. Eben mo na sesi wugina hoi no still na nanoma akoma mma fom na honorable mo so se die ntina ade anka yesa ba adigama wo manfa nko na so abesewa no eno wo hen na adigama nso wo hen constituency foforo abesewa no eye kro a etwapo ewo ahafo aro south east abato mpeso ado so okay airport ya wo mu kwakwa ya ade no akabro frequency bese anase anamo baku bese aduasa duodu bechem a yaka no south abato person duodu ho na wo mechi sema ewo mo chiemu se enu tiama mpanifo ya ni abre nyina ye se from bebe wo mo di se adwabie no ekota no south pro a ebi kan bechem no bechem fo so di wo mo die na baba bepiem wo bechem nkwanta ene ne ben eho ene ye pepepepepepe enso okay ene twa wo mu yelu ntam na se market yelu ko baby baako a ni nyina market ne nya market ketwa market hwese ko baby baako no eno na twitwi wo ba so kakra ena adudwama no so na ye kura e bi kan ewo abato mpesua no so kura eso e bi kan ewo abato mpesua no so ho so na ye de so capital town eno musa wo already established market e wo ho a chesero de every Sunday bia no wo budi ka kese wo kuro mu eno chi no so kwa ko na kasa mu egadifo bi mu fi kuro baby ena ba de mu nyoma beto no kuro mu enti na chese wo hwe mu di a wo mu nsem na wo mu ka no de tutu nsani ani a kame akoba se baby before ya ka no kwa kakra cha baby kakra eno de bi kan eti san ko mo mu di chese dwumadie de wo mu pese be ko abeso ho eho ena sisi ano ababe na sisi amro ka de nana no yefo ne ahema amo no eni kromo fore de wo mu kire se wo mu da fua baako miensa baako mienu miensa 3 days sese empanifo yi anye bibi amfa ho a wo mu so ebekwa koto assembly kese ni mu nyina assembly da kese no bekwa koto na DC ene na dwuma yefo akwa kopemu abesoa no makodi wo mujuma eti sesi am no kasa de nana no yefo de wo buko kwa gusu da so paya enya atem ketwa ewo ho eben mo na sade wasi aka nui no ma ye meho na fe ye ne assembly member honorable Ishmael Ajimai so nkodi nkomo ne ye hwese sesei no sen na wo musi e ka no abusua de asie ewo ahafo no south east ahenkuro no eye de jamane no na nanom ahemfo ene timamufo wo ho nyina pa lai sa 24-hour economy market no wo mudi dwane bi didawo na sabi o mampani nso kura ene se wode saade be no wo hwei ehunu bia hodo a wo hunu no wonani so wo hu se edwa no se wo mpage ma bebo ntia se ni so ade hunu no kura wode bai enti de edi kan no wo muka se ba besi ewo adigama ho ma contractor kura di kan no wo modidi ho nkomo enti wo mo beba eja ya frese nana ye bo contractor afra ye ba enti mo abo am ho na mo ntwen on ba om se ye kwa abese wanti wona dwabo no ye de be koso nananam se hene ha where is here nya de ayete ase ne ate ase kina nte sa de a ene ya sambirifo no mo nyina mo be kwa akwatena abese wano wakwa akoye mo adwuma ho na se ko ba se DC nko ho a eho no ye bebusa sa assembly dan wo ho ana ene honorable Ishmael Ajimai dua we assembly member e de ma de sha won mo adujama se de nananum ani abra wo ma pala ye kase wo mo fa assembly no wo betuma ma wo makotena abeswa ye adwuma yi e ba ne sa wo no nso be kodi enso adujama ho no wefiri honorable tianka sompa no num mpai mu kase ya frɛ no hot bite asama anu eden nenso
ye so moa do mu kosi ase e ma no mu ya papa bi ba e na ne ye de eduru maboboa no yi bibia bokọ wa adujama de ana de bokọ so ne bokọ sa na ona boade na mo MP DC ene mpanimfo ba adujama abaya ye de fefe ti sei na mudi ntutuo mum na di wo machi ina me da se chief of fatem se ne nesi kakra cause me nya prepa kafra de ken se nim se aban beba aban be ko iwa jama di kan bai oba so be see blog see blog on Ghana na li be jama ne capital jama enya yi blog ni bi ofuo ma ira na na do so bai afenya na do bai on so see agenda 111 the jama and the see enya say business resource center and so I want some buy the jama and the see ira mama saba second term or buy no see 24-hour economic market our Ghana ha the tia say the jama edine da so and I'm sure my bossy and my community to one among I check here say a crab is one. Neck I say no credit and no credit. The chance of honorable Yakub Mohammed. I am a Sabbath journey or Fansa please or NDC a dream. I want to know about Sharon Kotokwa in Finland to be. Look at my chief one and I'm not to be. Okay, say marketing the right away every. Marketing that can be every marketing or the cop. I'm not about Sharon Kotokwa can share. So I take to so party. I'm not going to party that lie in Hinsi. And 24 almost say, a parent hacker and Sebi, almost uncle Musamra. I think we did on Tiasia. Then they say, I know credit. I'm for Nampa. The chance say, no crampa say, you are MP, Eddie call Abisma. A tea and a minute, and about Chadam Kotoko, and the chammy do fair. Any honorable Bosi Assemble Bako, Ewo, Atacrum, Amacum, Quadcrum, Cotiacrum. As only our machine 3 o'clock. Echo Banda June 4 Echo Share Vice President. She will syndicate here. It's a local government minister. Iwa Ibrahim. I'm going to promise you, say, Daddy, I imagine also on TV. Marketing the right watching can account to you. Like the man ever. The buyer, no. The boy man from an say na and he said the key as I say, come 10 acres. And they are for so that you be in the near future. Then it will 3 years me. Certain beer banning to the baby. Now, Fina, any better has take a pass on. They can't take it at that. After the market another buying by the Bema. The now about here and Kotoko Bank crying. Every day now, Chabacone, Nansa. Everyone crying. Ekoshia, you were Speaker of Parliament, Abambabe, no office. Okay. And then perform one this HCI, local government minister town, HCI cabinet meeting, the CA, and Honorable Yakubu, Mohammed Town, and that will be Nanny Janahua. Lady Janahua, and that day. And Mamma Catchen said, and Pinny the camp on the scene and call for the crowd is one. Nana, and also so pay. I was at the capital. Yam from Query Jama. I'm almost to say, Mary Jama. Name of my place can be said, and no mess for the say. And another woman, another Bissona, and you nothing for what economic Nankasa party, and Mary Jama. No moon see market to 12 o'clock, and so much at the swamp for. We need to share a course one kaya. Honorable Yakum Mohammed, in about Kotoko, no. Buying fee, every kitchen tray. Let's start with the big and penetration of the don't say, and how everybody touch that to them. In Yaji. You see, if you are not a MP, said they were a month for after the choco also. I 1 year she would Jama saying. And me, my dream quite a from. And say, if you're caught, if you could market, you will say, as the MP at Yaba. And me, MP this in the mechanic. Amount man for their phone call, site work, and my DC the share, and empty the share. You need a DC fair assembly. Engineer and planning for section.
omumra ebiti so asase ai bi sima kakeno ewa di jama ade tie mo ana ewa di jama okay mo bana chami do frem se wona bo wo engineer ne plan from all this assembly ewa di jama friend ebe ko choma asase ni mia ye wura mu ye nya simadu ana etie bi so mu sade ya omo se omo plan dada enti ko de sima tekino omo ye okay to me sa tan bibia na asan na de konkan na so kiati na sumaya le chame ko osum so mu ye ye nka kakra afi chame se bu sa plan officer na ka say oh my bibia de ko e konkan this is the konkan na so yati general ben online na frame se member na me do na wo o fie no say honorable bo anfofo ene asofofo ene chief mom ene penifo ejama so tun de sin na sami adu otena won du penifo oba adakati short ama ejama market no ya sha ase obuta na ta tam ben so ebo anapando de be share this assembly ho before that many nyana engineer aba be say ejama market no ba ana kwa sana asase no ama na tria fa say yes I say free ya ana fa kwa de kama awo pre Alex Brown company ama be si ejama de Alex Brown contact ni edine no inya na koye etana pa afofo jale wi ama fo jale wi mi ko juma menti nyanko yedini ya ahia nfi ho say no bi ni boa e be ko but when you time so obi so ni time so nti wa ke nyoso kwantam na ko chaw man fo na man fo kan de nyine ko assembly ho de ti ane se de bi enya di jama e fe di si yo se e fe ko de ni director also ni mo hwe me frame presiding member also ni mo hwe se the castation the fe ko de director also ni mo hwe di si time kire no na na mo se na ma so so e de ba my man no ti so ya take intelligence ya e mo ntomita abesua the tia ne se abesua omo ho a o me castation let daddy e jama no mo ba na nya abesua ana no ma se ya se abisa dia yen tata na tia search na because ultimo tutu anoma ame bi say anoma be ni wa konzo goni kemofo ni class na no fo ni nyina chia ka tum se de market ni be jama me ti de na so de abeso de an e chia ase na jama de be kachi yan tia ase na me nua no kwa de wan ni fa kontumpo ntie ama fo di twi e de brede ko ja de obi agbobi e me ko this office ko no ni ho na no twen no bai obai no the police commander o man kan so na police 2IC any police for back can when you find a buy. Me kasa no so no de. Emi bi aka se MP ba. Yen kema MP bra. Aso kan mo friend to any MP kasa wo ba. Ne de ne ye tira ma fo ne no na anod na ma me kam mo dan so bi am platform. Ye twa MP ba. Na na ka kire se yen tin trane MP ni ko mo tin ko fitiam. Yen MP ko din ko mo ampa yen na exad ma ti ba ayinfio e ma DCP ba. I don't never pay say papa na say ko en koi ama MP ni yi class na chere say class ni ni ya mi adumo tena o mo de baba ma na assign na say ana adumo na asem be ni na ade menu ana eba ade na eba ko de jaba ko na je ke dada first time ari ka ka chere say ya yo do be ye ma ka chere me jama no na say ne ko abaso ma no me jama na sa de ne o ke da chance ai fe u fi ha ne fi atna na minia sebi eti family shensam emuobi enti to skoko obi to tobo mo no ti apoti for omu free ma buy kale buy na ma buy police car petrol car amolodu members and ma pa be 20 e buy the boss na say the go so ye bia no ntimi nye because sebi onti family shensam emuobi e break obi o market here ho me catch man so be ni mbom the so-called TV gomo so sebi kafra take from fansemi e ka sati e this MP e wa nfi ho mo ninya na kure mi fancy o mo ka sati MP DC sebi shuwe sebi uni nyansa e take from fansemi na kure pa enti honorable say ne kura no ene sa nkomo ni nyina no na wie ye san ne si me da simi nyameka ama me ka sanwa no ewe na ko ba se MPC e ma dem ba so MPC na
nyame aduma anapa o de kapa na ba ama na na asan ya yeni ne chini nyina nkɔnkran san kɔma mpemifo no na jama de nso no ɔma kata shop na ɔka sa kyerɛ no sɛ bi entimi tete twan the captain say yake na ebom de kaso nie the tena ebranda ya huru hwe ya hwe no wa ma ha mpemifo sɛ atiri we pun da do adi so ne ma no ene je ko kama paso ene grade ene office no o wo pe office no kwa de so na ye fra ta afi ye fi se foforo ana se dc ene afi ni o workers no o mo juma do ko pem se ata ko fo mo jama abaka tena sha se ma kwan so mo ye adwuma ye kwa de ko si ye no mi ni haje Honorable enyumre me na wasepa na se de wasi aka ni nyina na ewa hemfie wo de me yenwura hemfie ho mra nanso de ebesi bia ne nkomo foforo ebepie akiri no ye besa abo opunum ye ne se ebom nso abeje ye nso tambia me available tambia na adwa be tambia no yom bia no me de update e be ma no pia o ye de wasepa enyumre ene obre Honorable Ismail Ajemandu ano no wono ana woye assembly member edema adehia wono mu adijama ana ate se wono nso asem no se de esisi ni ehya ase nyina wonya adaje ayi ne abede saade akwakosi ase ama yehunu no ya ka kire se hot bite kase no di ano ehye pa ebi ka kura asenwe na akwakofa be no sa asam no ana ye hyeda domo asokokosi ase na nso obi abowide nti emfa ho ene wani bra bere eni bra sa tie bia ensoja ana nokora nso ebre ni nso emono enti ba bia nokora no wono ne ya wowa kwa akotwe e de aba beto pa no so na fe ekuro na nkasa no ye mia na dwoa ne nyina ahwete na ahoto aba ene nti nene ye wadi jama sanse san komoy enye nne na ehya ase efrase na anu bi ema wo mo ye ya ne nse wo mo agya kura na no na bi bu sase so adijama ne abesenwa enye constituency ba ko ana nanka esunu dedeba ena esunu kokoba anka nya krobofo ma ene wonu mu nyina senka ni bo a ekotire mu nanso sade wo mu si ka no no empenense ewo men ene ewo yen ya na ense ena sabi ya na yentiti anoma ho emfa nkyere panin enti se ye ena wo mu boss ne nananom di kan kasa ho a anka bia amanesa ma yanko bio na fe yenwura hemfie ne ye na ye adufie pomo otoso miensa won na adujama hema batampa so mpaka sie ne wote yanka ye mo adwomo akwa babrewa papa me jo shebu ma me na mo bobo ano adujama hoboko de papa de atom opo na nyebo posa mami we de enkomo a eba ye pono suwe no etwetwe aso pa na ye nso ye nima dijama nima de hye wo mu no sa enkomo ya wo mu bubu no na etwetwe aso ye pese ye bisa mpani na ebusa de esi ye ntia sa de we ni ho ye no kura ne emuhuru a wo mu huru onabo disi ni MP e kan frɛ ne mu nsɛm kura de kyerɛ wo mu no enkomo be na wo mu ne mu bedi ya esesa ye ntia ekofa de ya bai bai wada amabo ye nkyere mu papa enkomo a omoni ebedi no eye 24-hour market no na edikan nyanti ese MP ede po abeswa ye tonsa frɛ mu busa se ampase ode po ani wosiu ka wode ko nyanso no yezu no wobesa nchi na wode aba yewo bibia wobehwe na watam ye frɛ no ye tonsa frɛ no oni ni shia ye frɛ ni bua wotini ba di onso a omo ntini ma ye de lete ko ma disi omo sukra wa ma ntini etu ho na moa ya chese obesa dia kono oni jitwi eba ye so se nansi ni muno dunyai tono dunyai emma na ejane ho no ntini ya na digama ja na mata ni na aka ho
any market, yet it's a farm. And I give a book was said and a book on one. If you try go a family afar, 80 grano. No correct. That's 20. That's it, Papa, just as you say, baby. Now, I was saying, so you have said, but if a mentioning in a mono. At the Jamo, pruning fruit now, a wonder, said the class here, no, running in a baby jar. Not say, Panta Sony Prince, or Queen in a baby jar. See, you're in the Casai. Say, the Johnny Jan Cabaha, and Kaye, a giant betting and a petting and a jitney. It will come from now. And yet, no, so what? The idea, a Kenyan thing was in you. And I'm making a call home one kind. And in 24, because she is here. And she knew you know, I'm making a friend say, I feel a market, you know. Oh, my friend said, and net day. And what kind of crook, or more the cat sword at the Jama. I think you are SOMPA. If that's why I am for you, prove my phone, and I say, yeah, woman, share now. Can you prove? Can you boy, yeah, the tea on the same market and won't get some a private shop. And she caught office work who say I'm part of women, and woman, could go. It's true. You see, no person. No, you can't cheat for money in a platform. It could be an more police or something on council by. You will not keep a stab there, see. And at the end of that part, they say, or the car this one. Na dada no eba obehye ne nhyehyɛ mu ana plan no mu no nanka adujama na ɛwɔ sɛba na ɔso ɔde ekɔ abesoa no ene adujama na constituency kromu ana no wɔ ne nkyɛn ba ko okay na bi na no wɔ okay wo to a eja wo mu die ni na wo mu bedi na adujama adujama ne so ne pen okay enti abesoafo kura ebadwa wo adujama wo mu badwa wo adujama eta ko ni wo betim na batampei wo ade enko a ne betimi influence honorable MP ama ade anka wasa eba adujama na wo so ode bekọ abesoa Papa, some idea, your crown, your general, and Chelsea, and Neddy, or Macrono, and near bread. Only in me cry. Say, if you are my need bucket to a giant, someone show top right boom. And you pay book pound doors of anyone, and they never be Papa Grat. Say, and then and say, the mother trouble. Na mama empenense se afane amfa enka enkyere se baabi fo me fa nkodi ena de deba ne kokoba nso wo mu nyina akrobofo ma se constituency ba akode a se de be na enkonkonwere ne sina kyena adwuma yese wo mu yo no wo mu nya ayo nti no na mo ne mo nkrofo nkasa ma adwobre ma no wo mu ma yese de be na afane nyina be nya so mfa so ya ni yankofo akasa ne aka chu se market ne die Maybe that's a you need market. Let it call and a tower there. The Duke was said that if you make a jacket here, you need just 30 ID. Men saying, a honor almost in your name and in near my bedroom.
Emma said it must for the to be the punk at them, and in crackers heck a singing and I am. And she need getting. Nana sima baako de si ye e wo mo se e kom de wo sesen a o mfa wo nsam yenu ne bedidie enya ba wie na e ba ne se nso no mpanin bi nso kra befa ebi adigya matirim ka asama a wo be ka de a kire wo manfo no se be na akoma beto yem na mpanin nso akoma beto wo mu yem na fa na mo yeso wo mutu na edwai ni adodode ahodo a e wo se adigya man nso nya no enka memo sima baako ma me yeni nkomo. Anaima. Hello. Batampa, otemenka. Anaima. Apa. Bacha otemenka. Sima ba kompe. Die si nei no. Se tie bia eduru wiase nyina ama mpanimfo no kura ba ya tutu bo no ekọ wo mo so no sabre wo mo etiri mo kura no wo mo dwendwene bibi ana won mo nso ewa akirikire ehwe wo na afi wo man ma wo mo tie wo si bibi kire wo mo so de be na akoma beto yem na enu achi mpanin no so ade ekọ so ni wo mo so kura wo nchen a wo mo wadi jama ho akoma papa se wo mo de nema ba no emmo wo mo hu ana asempo entwetwe aso ma wo mo nsan na saafo ni nyina de adigama edi sefo no wo mo nsa beka ma me kasa kire nse batai papa se de wada ma mo kedie wo mu ya wa frami aye kasa ni se de mo so beka dia e wo mbe pepe enti jane de yese o man tani se o me ye bi mai na abotoyem emra to nsanse onipa zakoro mu jane do so a ojane wo ho a nso ebe boa ya ma mensin mu no izue tumpon kama mame adijama ho aye ken se wo ba hema o tie agwa kese so se wo bobbo mo haw pa e wo ho a empani empinu mu kura hu ye ma ho ya mpanimfo won ma bibi wo nsem akirikiri ne abenchen betimi aba ho a how no yi dwai to nchen ya ebi ne de wo hen how no yi dwai to nchen ya ne road ka ne bobo ni pasa ni ebi so grand e mai accident si yenye omo meye mai Oni movu ehia yentemo ni eniema bebre yesko ho nyina ye pasa entini na kayenya makatia ye wom da enye enso ta wotremo ni evie bo a wotremo ni se ye ni bibia sabi yenso ye de bebo ya to prate ati acha ma sowe akope bibi e dia biki enche akatene ne ne no hia do so ko ye mensin district ni mame enwumre ye de wasepa ne ebra wanyama ye no nkoma no yabo foforo bi ebetwetwe yaso ye bebo opunum na bibia nso a ebekọ ahunta ye mbo ye huntam wo samote no nso ye betia mo na so ye de wase enwumre na obre nana ye du fie poma ya wotoso miensa wono ene ye ba hema owo adigama ne nchen ne ye kọ ya sede esisi ona abomo ekọ ahemfie na ewie tutuo ena ye digya wo mo kwan no eno ho nkomo ene ye kokodi ya wa kyerɛkyerɛ sɛ de esi ye nyina ne de ebaaye no esanse abo adwan kura no ansa na wɔbɛka no wɔka ani bire so saa na wɔwɔ nso ɛte abusua midimafo heba center Dr. Tam da so eda no anwumre ye kanfo no mapa menim yade ɛtew so sɛ tie bia wokɔ a wo ho bɛtɔ ama yade na yira poku ase mayira no anase bo akɔ agogo na emom
doctor ahwe wa wie no de obeka nche on se ye didi esan se eduro no wa ne di eberewo ene nti na just bread and pastries for anya adaje aye dokono papa vitamins ewom na ebo nipadua no na we no wo mo de 3 Ghana cedis pe na atoso ye bo ne 3 cedis abre e bi bo ne 5 7 ne de ekeka aka ho na so uhu ne 3 cedis no a ete se obi 7 enti just for say wa wo ton dokono afi a wo kwa akopa buru aba be fo no emu nika kwantwa ene de eka aka ho wo be fo no be se na nsansa waka atoso eja abeto eni ja ho tena wo mo atwa ne nyina atia de amawo fa koma be kan wo dokono ne 3 cedis sa na kokoton edi wo mfa so eye ba fi wo pese osom edom no we yiase a eno a dwumadie bia birthday nyina ye didi enti an wa hye ne nso anwumire wo mo kutaye mu ena kase no eba wa akwamu sabire de wo fa etoso mienu enum na yesane say do not open to this page until you are told to do so enti abusuame nkwansa tiawa ye ba won chensisi a Yenshana yenfa ofaya etosumienu ewo hot bite kase no so no entimi entoa muso na yehyasie dia na yehyasie ede efri yoko wonom akache empanyimfo ya wonom ede adwumako na no ede krata tententi ababonti ne munsem de eye dodo na echen obatan empase niema ensem no etofo abobu nyina enisesa wate a yaboma mane sa wode wani kyeremu wo MPP wo suru kokroko amanyoko ni mu a eyade a wonum a wo kasa edema amanyoko ne mu baako ya kane se wuremu ewo mampanya bede eche Dr. Bawumia na kache a na wono so di ntintinman ewo na kache ho miracles aboaje ye kasei iyokofo ache no ede wonom ensa atono so ewo wo mu akache a wo kyerɛ se nano memenda ene sa ekyerɛ we sei eba so ewo kotoka wiem hyengina bia na enkyeremu ya wonom ede aba efa asɛm ne ho no ene se ane se yete ya eye no korɛ se wonom iyokofo wonom ache miracles aboaje na wɔkyerɛ sɛ bibia nkɔka papa enyi greda nya sɛ bia sɛ bia so sɛ bieku wonom eti wono obadwe nya adwuma ɛna wo bia sɔre no wɔkɔ ne baabi na ɔmakɔ akɔkye no na wɔsi akom ene enkyeremu ate abisane agro no nti no wonom ekyeremu sɛ asɛm no tɔfo abom nyina no ene sɛ wonom de kɔ aduma komako enso ɛna ɛbɔ miracles aboagye kane executive secretary edema eye bedweko ya na ye from say interministerial coordinating committee on decentralization na wonom kyerɛ sɛ ɛka yade a wonom abɔ ede atoho na ɛka no ne nyina ene sɛ ne dodoɔ ne bɛsɛ 55 million Ghana cedis ɛna wonom ɛkyerɛ sɛ wabɔ no na bɔ a wabɔ no sɛ your my Ghana ɛna wabɔ saka no ɛde aso ayetiri so yentimi ɛntena sɛ ɛma ɛka bi a yɛsɛ yenim ho maache ho nsɛm no yebetimi akwakotua ne kanu nti ɛna wonom akye miracles no na wɔkyerɛ sɛ nyi ono nkwada ɛna wo mache no yɛkasɛi kane no accountant ano no so ɛwɔ bedweko ni mu Owura Gerard Aboagye ono to mu nsa atimi asɔ ne pachi ene afoforo bi ya wɔkyerɛ sɛ yewura Gerard Krampo de wahya ase ya wɔtua ne ka wɔno wagye atom sɛ ampa watimi abo ɔman no na kwadu so ya yokofo ɛkyerɛ sɛ wɔnom ɛde abɔ saa enipa wese no ebi ene sɛ de dikan no conspiracy and stealing sɛ wɔnom aka wɔn ti apam ho ayɛ adwenkorɔ etimi ayɛ adwuma ɛde afa sika enye wonom dia na kyase ye kro no kwan so ena wonom edi no na kwadu ya etoso mienu no so no or see using public office for profit na kyase wonom a position na se wonom akwanya ya wonya ya wode so my Ghana no wonom afa bronya ho every crackers ya kyase womde wonom panyidie no ebu amanfo efa so a wode enya wankasa won hu sika emfa so ya kyase wono so no oman ne mra no ema ho kwan saa de atoso miensa kwadu bom no ose causing financial loss to the state na kyese yade a wono matimi abo aban yi anase oman ne ka ewa abra eni kwan se eba ne saa
ne nice one na kwadubo de mba wo mu no was dissipation of public funds and no just say one easy sika rough from say ade no mu waste money as so ma beto sika ne mu nteno wonim kwan ya wono fa so a sika ne ba ya ma 40 dwa so say yete ya say mu ada bia ya kwan eto da bia ne amnim ye say waketua ba ne atew say eto e wo say wutua ma aban no na wono so de gia ne beto committee ni na so a na che say wono mabom omu che say omu di agro wo nteno so kwadu no wono de aba wonom na de etoso ensia no eye money laundering wase wonom afa kwati kwan so de apesika ya chase no akwa ya se kwan pa na wonom afa so enso no ene se kwadu bofoforo bi wo ho a wonom de omani eboe se other suspected offenses eno ene de etoso so no ma kire se ni nyina mu no enye se bi omfiti pekopekra po no musa akwachi no na wotwe atwa mu ya omuka kire miracles se enya de owo kwan se otimi tu kwan se nhihye bi da kwan mu so obetimi atia de na achi a won ma chase full stop ensi wansa na wonye hwehwemu no wotu na mompo aba yokofo akacha wono onim de ekoso se hwehwemu bi eda kwan mu no ma ahudi eye wo mute ya ne se paba miracles wokọ amanone nenu na nanu memenda wo ba na immigration for ya wono mokotoka wiemhye gina bia wono echi no ejina mamra ya chese wono manso yokofo de ama wonom no womo chi no mode omu hye eyo yokofo ensa ya kaso ma babonte trese ye wajira de ne nsam no ya de hwehwemu no guso akoso wotua sika ne bi na so mbe so beto akoso atua na ye wa miracles nso ne kire na wo mache no sani amamra constitution ne kire no e wo se wono ma ne bill na bill conditions no so otimi meet dia kiane ki obetimi afredi ene ekro ya no na waka kire ewiase amanse na ne titru ene o my Ghana de hye se adwuma na ye de ahye wonom nsa no wonom eye wo ahofama wasinkete aboaboso nte no wo bianya rehemu ewo yokofo mu wonom behwe se be yakoti kwan ye nipa binom efa wonom position ya wonya ewo aban di bremu no mutimi di se bi ensemu a enye emo oman no eboka no wo betimi ahwe no ama amamra no ene wo madi sene se na efata wei ene ensem kakra ya ene Economic and Organized Crime Unit ye from Sir Iyoko wonom ede ababonte a SOMPA kase yanso yansa ka bia yadane ekire ede amamo yenhwe na yenwura ensem foforo mu SOMPA no numompa mo kase no de fe no hot bite na etuo mo atwa mu no nsia ede kura aso wanyina pritie bi no eno na yeguso de ma wo Facebook no so ye wo so abusua ya no wa join yen SOMPA Accra 106.5 live na wache na ja obi nso anya bi na wode aye ne start na ayefefefe we aye takwa ne yakoi ade a chen bi adwumadie so a obapa na ya aka akire tena ase no miracles Dennis aboaje nkomo ya na wone sona manyoko titina ni ora Justin frempon kwadua esko ye di nkomo no wo busa se ba bia san na bobokro no wo mo sa sono ma wo mo so mu se na se de papa no so mu se no wo cha se no kwasem ni ye ka tumi a tumi ede pao nanso ayese aboa ne dua se de anka ne to no se tie bia konfo medi na he na kampese akwakowie de wono wo tetrama na sansemi ewo ne chi a wo mo chi no ho no wona na ya ka akire edi nkomo so mpata kwase Sebi enyanime Miracle Airport ana wa go train bridge na ko tukwa ne wo se omo se ontimi tukwa na go for hwehwe no ya be go for be hwehwe na so you ko for omo man so sebi se omo di ko view tibu omo man so many ko na busha for you bu omo man so omo na ko be se me no ka say se wo you ko for so NIB for so national security for so police for so flash that house so you need Ghana mra article 14.2 I kase said people bia no say o restricting no o detaining no o arresting no so wo che boni awaye na through so ma kwan ama ne lawyer what in chen any say ban we ba o say commissioner article 14.2 no only the wo here don find here adwuma na 2025 about YPP for this for tata omo itu ya kwache na adwe ya kwache na ya mahum bebi ewo ne probi mo ne yi mi ayaka de sabi MPP party no me sam down no to for yen kan so obi hu ye mobo ne mo bi ka che Ghana for for video so na mo se drofo nye ne mo kan se mon kan mo se di emre wo ye ni nkaso na wo yonko da no da na wo yo force aso na wa hwe nsa na no
asamo we yewra Justin Kodia Frempon NPP secretary na wie no ana wasande to so say we party ba na mpo say bibia ti say no wo mo be chewana wonu akwa yu kanom ne ho ade a wo be strada tension pi no eno kasa tenten kapon koma ne nko ne say hunti momfa ekuo no nhihye ne mmra so say de be na mmra no momfom nyina fi mi boto enne ya basi e ba beto aba fiti enra mo frustrated sa anopa ya kaka na Jefferson Saki we ko election na lose small boy what ba we ko league MP constituency a o be ba diabolic wa ha ofra all aspirant ni nyina aka kire wo mo say ya beto aba no after within we ya 30 minutes was after one was saying to Abano. Aquadia Demsia. And I'm a bar when I'm no back sign and penny for no Casaya. Say young Quania day, young to Abano. And I will see you. And you 3 hours time. How sad about saying that young to Abano. And not your son or Casaya, and I see a battle. No. Enkoma obapa na ye ka kira de kyen bi adwumadi so SOMPA 101.1 no so no wode eto animu a SOMPA kase enso no yetase ni nyina na adama yede ema yetiefo a ye boso anwumre ede ama etiefo a wo mutie fidikese SOMPA 106.5 FM Accra. Afei yana yedi enfa yeni entremu ewo ensem fufuro na yebohwi de ni akyeremu ewo Obuase managing director ya wono eda Anglo Gold Ashanti Obuase man no enso eye odmonyafo Eric Subontain wakasa de nsebo todwa kyerɛ sɛ wiaso woni bregu eya na eya sawode sone ya na second time be konso no eto da bia ya na akwakwaya asefesem kakra ne sayo tuntin wakoto e de asre ne mafo ya wonum ewo Obuase ene ne nkwado se adaroma dwumedi ahodo biada Anglo Gold Ashanti aye ede won sika na ahyemudi amatememfo no se beye betimi abo wonum abrabo empagya ne nkankro no wose wonum se maintenance culture no se ye hwe na bibi eneye ewo adwuma bi ho bibi ese kakra ne ya ye hwe ha na etimi agensemo no wose ya na ya rehosem kakra nti won hwe na won sua maintenance culture no se beya ebetimi aboa esan seketwa bi ekita wo no se wosom ya ebetimi adoso ede ama ni semi etodwa wa bra won etimemfo ya won mo Obuase ene ne mpotamo edi ahia yenkwankotie yewra no ensemo a Eric Subontain wada na di ekyere ye bi abusia yeboye homodin se yensa ebeka yewra Subontain maintenance culture ya wode eho ensem etu edwa no sei ena woka no efaye project bi wo hono ma ye a mbeso mebu bi di baba akɔhwɛ after a year na 2 na o hwɛ bebi e wo na to mu sɛ ade we de nka sika e de be hye mu na ade akɔakɔsini ade we asɛe facility a ye bi enu ma 1 year ne de ye 5 years e di be 5 years enti e basa na ye nipa ya bom bebu ye be hwɛ sɛ de we be kɔ enti maybe afise sɛ mu sɛ ye be sɛ hye bi mo sɛ ebusa mu question sɛ apitiko ene de chua ene bensere no e ko sɛ maintenance net sɛ yɛnyina nso yɛsɛ ma yɛni gye kyire ya etwagu ye eye panyin kwankyerɛ for managing director ya Anglo Gold Ashanti Obuase mines no wotua ano yewra Eric Subontain ene ne din abusuama yenkɔbono mantamu na de opambo agyeman wode firi hɔ atoaye ne sɛ sesie court wa wanchi a wo mudi nsɛm a hɔ ayɛ sɛ o case no yɛde kɔ wanchi no judge o hɔ sa eduba bi a yɛsɛ na judge amadwuma enne no bi kura no o leave etoda na wo ba kwari yɛsɛ judge enne no sɛ wo handan o be so banglo si hɔ banglo na esi hɔ no enwura fa ne nyinaa ɛno na ade hye wɔ hɔ no ani abere a wɔn mo kasante SOMPA kase na yɛsɛ da bi yɛatena se ahwɛ hu no sɛ ba bi a hawo bia no SOMPA kase yɛde tumukɔ mu a eni gyina na how no ahohoro de afiri hɔ ɛne nti we di assembly member wo Akrobi electoral area kofuburo be no maboboa no hɔ a ɛne wo se
Sadia assemblity ni Opam Bobeti na kanchira sompa kase. Apan fi a ye branch ben fi ni na ohun si ni fi. That way we see and that court so na court mo si mo no. The judges for the fear so mo better no the so much. On the song na ba. The way ye ohun sa no. Ye sia ma judges for o mo better mo ye court center abo o ma ni na. The boy is na wo. Eye me won say you who be say. Na who give me sense me your mind ba. Ye do mo ni sika na ye do adibi say na ye won say. About sika efun boye fi se na hu afusi. Ye ni permit. Isa kwanya bi ho a o man no enye hwiri mu se dan ne na enye papa. Se dan ne na wura mu a ebebuogu. Abla ejina ye de kado atoto dan mu wura mu a enyi wi. Ye be wura mu ye hu di ntia ese abana basa. Yes, and then the song said, "Oh, my sister, and I feel ye that I confuse you in your mind. And what you ask, what you mind, and show no money and come once." Honorable Eric say, assembly member, Edema Akrobi electoral area, Wawenchi. Baby, Poncho wana pay, ya on what traditional council opposite to her would be 2 months from Pacas and you way or honor. Say, see, Minu agalezi mo hoda watch say wonimu di ntra ya say wo mato mo tre abatu pre na wo sun sa wona na ma ho na wo ma je afa om de timitu e fa soro e ko ho wo mo aye prebu ho enu na wo mo di nkomo wa akiri no e na ona bo say we de sompa kase mo ka mempani te enti mempani hwe e wo Facebook sompa kra 106.5 live ho de a ene e de atoso a wo so no abo erekosai ogina ho na say obese eyeduro say yedenyo ni nyina afoforo say waduabo ewo so no ye to akase no ye to so na ye boye ntabemu ede ani akire mu ewo bro mantam kropon sunyane mu na abusia eyare hosem na nseyeda ena wo hwe omaiga ne mu a so for ye wono ehwe afisem so ye ramuntaka mubak wode sembe to jasa immigration wonu ma ye fa wonu ma mo ba be remu no wo ma wonu eko medical se no ene nipa dodo na besa pem ne akire ena ekowi ase no wo chese na wonu enya yade HIV ni bi na ene sa wode wani kire mu ewo bromantem propose nyane mu a Ghana AIDS Commission wonu enkrobata ye wo ho no wonu so eden kontabuo bi aba betudwa na wo chese efri afi wesi ahyase January no eba besi May ni mu no enipa besa apem wo ha aduanan enum 1145 enipa dodo nko a wonu manya yade HIV no ebi ena wode ho nsem no aba betudwa ewo eyesunyame ene bunumantem no enko amu na wo chese asem wesi na kwakoye arehosem asa kwakoye enibresem enam sa yosunte no bunu afebunu isene afo mantam no Technical Coordinator Edema Ghana AIDS Commission Yera Ahmed Ibrahim Bambila wono ene dia to just sene yade no esi tretre entem etese epebremu jano anu ayeden e wo se yehwe ne yade bambo ho nsam ya emu oden ese yirekete no etimi gu kwan mu ne yehwe kwampa ye betimi abo ye ho ba ne titiru ema ene mema ene enna ya okode dan basa ewo empa agro kwan so na wode nsem wese etudwa no eyade na ebre no mu eche niema ye no eye enuo sebeya ebetimi abo eye enkofo bia wonum enya bie no eho eban na wo kire se de nyina bu ebetimi abo ama AIDS no anase HIV yade no ano etimi abrase kakra sania eniema sia koninti no wakoto asire wo bibia da senka beya besa afia no no wontimi kura na afina kwa wieye no kwana kohwe umojemu na wonse bia yade HIV no ebi aba unipadua mu anase bia aba umojemu a watimi ama apomuden enimdifo no etimi aboa wose we no eye HIV ye virus emwawa ena edi nkan yaba na sa wo hwe so na se enu ahodo ya wode bema no sa woda so da wonum ne ya wase brebi krampa eni akire no sa yade no emu ani nyina da no bekwa ya sabia krampa ye be cheke no ye beka se bi no betimi atena se na watimi abo bra se ne se na efata te se de wonum a wonum enya yade ni nyina bi no wonum abrabo esi etie no na enumu ene wo kire se time mensi no nko emu no enipa bese wo ha eni dumienu 112 ena wonum enya ye doma is mensin mu no enipa no 95 eduokono enum doma kropon no enya eduoson baako wo hwe sunyane west kropon no so a
wɔnom anya nipa foforɔ yɛ HIV yadeɛ na ka wɔnom no aduosia enum 65 German North mensi mu ɛyɛ enipa aduosia afei dɔma West mensi mu anya aduonum enso 57 Brekum West mensi mu nipa aduonum so 27 afei Banda mensi mu ɛne ɛyɛ mensi ahodoɔ enso bi ɛka ho no ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔkeka ne nyinaa bɔ mu a ekoduru apem ɔha ɛne aduanan enum no yɛwɔ Bambira de ne kasa ɛkɔ awieyɛ no wakoto asrɛ sɛ bambɔ atrema ɛyɛ sena yaresa bokitima yɛnhwɛ na ɛmɛburu ntitiriw ɛtɛdua mu bahai ane aseɛ baha no ɔbaa na kosua kuma mu baha no sɛ wɔsɛ bia wo no obi edi empemu agora ɛyɛ ano wapɛ bi ɛde abɔ ho ban ɛnyɛ sɛ wo penno bi na wo yɛ sex wie ya na sɛ wo di mpa so agro wie ya no na wano no wadan a me bɔ me ho ba de afiri nyinsɛn ho wɔse nyinsɛn ne de ɛma na wodwiri nyinsɛn ho a ɛnɛ mo nyalewa ahodoɔ yɛ HIV no ɛka ho no ɛno deɛ ne deɛn ɛna wɔyɛ de afa ho wɔse yɛ nyinaa yɛ mmoa na yɛma kasa futuo kwan so ne nkyerɛkyerɛ kwan so no ɛnyɛ dodoɔ sɛ bɛyɛ abɛburu no ɛbɛtɔ wɔnom asom na watimi aboa sɛ bɛyɛ mpanyimfoɔ akwan a wɔfa so ɛde ate yadeɛ ɛso no ɛbɛtimi akɔ yie na ɛtimi aboa yɛ nyinaa ɛsan sɛ ɛnkwan yɛ da ɛta ɛsɛ bi ɛnom abusua nya nnwom na wotie no kase yabo sompa fie de ye fra no hot bite ene na ejeje wa som de se nnwom no abusua me sande wakọ atoyema ntemu takwa biu na ansama na ya ka akira bie so pa no nya asamketo wa tempompo bi ho pa wo MPP amanyoku num e wo takwa ene ne nso ayi mafa ho constituency wo na we ye women organizer ya wono so na amanyoku num e na odi ne dwuma ma me Regina ama kuchen na na ekasai na kuchen na se wono ne dwumadi a wodie saso no ba bia we women organizer yi wode ne tie si fompa na kuma nyina wada fonde ama no abomre kuduka nanso ye ka amanyo sema parity se nyanya mesem de wode adi no wakasa woka adaje beboyen enti woten ho ketwa bi e wade a che bi adwumadi so wo sompata kwa 101.1 Honorable Judge Bekubuka was one of his backbones. He came there, from Mr. Domplano Wabon of the House Executive 17, Mr. Noah, 2017, Executive to be like the one who was 2020, one the same mistake for a year. They didn't have to one who was 2024, one mistake is not the man of opposition. It cannot mean a call, the situation is for man call on the post. And on the post, man call one because on the post, my friend, one man, not see into me and hate you. If you see a call on the post, me into my hate, why they help me with the election? No one shot on the car, let us have it. Also, we did. Honorable Judge Bekubuka, maybe not me and Shika from 2012 to 2024. Why because of political affiliation with what you need, man. Limit on issue 12 cities. That two show man that would be Honorable Judge Bekubuka next year. That's 2016 that in there. But how many you and any more election now? Oh. Enti se obapa ntwa no so a nka de no yi ba no so enko kako ekoka fio asem kra eno mama Regina ama kuche na no wono na ye NPP women organizer edmata kwanso ye constituency ya na ni abresa wo kasa wade a chen bia so bra na obapa na ya ka chireti agwemu
na etimi aboasa bi enya mo ade na so no wo se mpanyimfo mom na enhye yen ansa na etimi aprapra ye mantamo ene ye monten eso na enu achi no na wono mo sa kire mu se ye hwe se aprapra ne nko na ebesi nsuyiri ano dia na mpanyimfo edi agro wo de won to ebo adwe ne sa ne se ensu kwan ahodoɔ gata se kwan ahodoɔ so bonhwe ahodoɔ ye de da mantam ne mu no kwan yanke nsuo to ebefa no enkofo bi akosisi adan ene structures ahodoɔ wɔ hɔ ne sa yo so ntempanyimfo pɛse etu sa ha wo yase se nsuyiri emefa ye dia wono mo hwɛ na edan ya esisi sa miamia no so no wonfo akokoduro ene enieden ensiyo na wonfa nwirimu se beya ne nyina aka bomu a ebetimi aboa ama nanu ada 29 June woye na ya esiye emiamia ahodoɔ no asante mantem so no ebi entimi ensibie wei ene asante mantem adehye wonom ensem bia wonom edi tudwa womo kyerɛ mpanyimfo hwɛ na wonom emma eye sanitation day no enya abrano na etimi aboa mantem wofo no ama wonom so woniema ahodoɔ ya woye ahonedie ho nsɛm nyalewa ahodoɔ ya na etia tese ne nyina da no wonom etimi atoase yenkɔ wabra ba bedu woni ebi atwetwe enkomo nsɛm a wɔde to nanim sei na na esitie Mende ma bia nse komisa bibia kama bat intim kasa hundie no nko ma emra ba bia nso nipa tama abudi beba de enye ti mesese yenso omomwa ne intimi sidan yida na wo nso ni nyina mfiri ho se be ya ho to ba ma se bola no bi ho kromo tinti gu gata nim ma nso ni akwan nko ti bu fa so ma sa atoroche intimi si intimi de mesese yida na nyina mfiri su no se be ya ho to ba friends sanitation de ye o se e prapra go tam ni fi ni nyina yi ma nso ni timi ko bat de ho potie de a ma nso yi edi no adia mo sisi nsuo asisi akwan no nti saa mo sisi nsuo dayasi ekwamu no de se aban hwe ho asema anka de a ene de nsuiri ne de ebe ho saa nsuo to ten kra ho be yiri an se ya prapra bonten so de eno nko antimi mo fanche na se enini bi ena yekọ ekotie ye no na ne nyina ne se wo se aprinkense mafie no ye mfa ne den ye bro so enkoho saa nso so na nkonya yie motie krom ye nkonko yi achia wo saa kwan no so wo nti no amanfo nyina danhwe na wono mani hihye ye so asante mantaba kandifo empanyifo ye de mantama hye wo nsa no wono munjina brane wono mfa kokoduro ene ensiyo enya adwuma na da bi esi nso kwam bia no wono enwiringu na sanitation day no so munhye mo kena wei eye ba bedu na ma ne boye wo different asante mantama de hye nchen e de ba ye ene yada na ekire e de asomoi ene asante mamu hwa na yegina na no nso de elder Alexander Kwame Yuredu Alexander the Great wodi free ohumase bonsom junction ede ba ne se nananom ogunsa ya amamre ne amane yi apaye se eho no wo mo de beye lorry terminal me kire ka ya de ede ama ka timi enya baabi agiragina fa passenger for ede wo moko ekirichiri ne abenche na se wo mo free baabi nso ba ja ba be yi wo mo ne ma hu se aha ne wo mo ka ya de enti contractor kura gusu ye adwumo wo mo ho a obi abase eho ye ne dia private developer wo de ye de on say filling station na no na drafo ne timamufo e wo ho se da bi we kura wo mo kan na na amasa wa ye oba ahema wo mpotam ho no na ni abira ka kire contractor ne se won to so no wonye na adwuma na eho ye ka ya de wo mo se nananom asase wo mo yitu ho saa no wo mo de mase ye mfanye station na mom enye filling station ewomsa station so enye filling nemom a lorry station eno na residents no adesha womo ene drivers broni be say residents and drivers womo na ese so no kwasem ne de nana no makani enti nyade a wom betwe ama contractor no waje adwuma ne ye aka che private developer say womfa ho emeye filling station blocks no so there assembly man no ha no na we ensure say wo mo de be ye terminal ama yen driver ni ya adwuma just asase nye ni se nyu obi adia eyi pro no se bo hene ne ni mpeni for dia oje de bi wa ye adwuma e ko simra ihu so obi aba se wo ben sa blocks ni sa no wa top nto be ye filling station wa ha na yen ya fi ha na just no pen so ma hantem na ba na so nya wa ha ye adwuma e ba sa ye so ifa ne ni busia ko ye be nya adidi enti e be sere no so abani timbu se obeso oto ha no ma ye be sere no on se sana na afi so se de empanyifo ama enya ahoto
so say omuntu ma obi ane die yes obi aba ye be pam no ye be boss asen ho bai ye be boss asen ho bai ye ni company for ye be boss asen ho bai enti ye be sere no o se na de so be so otomfa na na me ni wo me ba na be ti pa ko se o do pa ko atoma no ko hwe we ya de hia won mo ohumase bo nsom junction no na ewie ye no anso ho na Honorable Isaac Owusu wono na kwada so municipal assembly ho na odi nedwuma woni ne assembly member edema de hye wo ho wono so de bito ala so de duanim sei ko fie no nko mu no ye de amon obi say ni papa no ma filling station e wa ha wa bra kuro no ane ohwumasefo ne assembly ye nim ni papa a ye de sa de no ama no so pa ma ye filling station no je ha na ye ka ma oman no ne Ghana fo ni wiase na santeman ni na te say aha no ye mpini ne empini kina se ye fa no ye filling station de ye nim lolly station a ya ye free mfie ba bia sa kwa bia sa ni ni eno na ye maintaining se ni papa na wa na agese oba be je free ye nsem se wo de ba be ye filling station oman mu enyina ne nana no mo ko mu anom eni atwa hin na so mo mpini ye bo chenku ekọ nana ama se wa ho aye wo twuma se oba pani e ho se asase na atwa hin ma ne kwan e ma no be bie e bobo mpa ye egu so e de ma atwa se ye station obi fofo so aba obi ha enti se de atwa hin e bo mpa ye se wo mfa onye station obi aba so wo de ho ye filling station and a fuel station na cha se nye car station na nana mo kan ye no a eno na wo mo de asemi esoma alesure edu a wo de ema ye na abusua ma ye nyina eno so na fe medimafo e ba center Dr. Tam da so Tam wo de ato ye so okase mu nti no yenko ne yenko tie ne nkrato ma hunu de nti o de time eto ya de so ma ya de firi ohunamu na ahotoba e ba ne sa na ahotowa ye didi na bo we de ma udi nso adidi emu eduru just what kenke no na wodi enu bi ene papa no wo madam nti ye ba sesi amen kwansa Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakosia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa e ma ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na akra hanso so de wo mu giamu ankasa e wo spinches de friend share signboard no hudu na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu da mufua TV Emma Aketiapa Mpa fe yen free oh my Ghana sensemu na yen twa bosomponfo ya dinchire mu ewo enkofo amai so yeremo ewo South Africa mine mu besa bosome miensa ebe die xenophobic attack no ene ejinemu ama Ghana krampo no ye ho akodim ama yebobo nkonta no a enipa besa miensa ena nam South Africa de hye so ama obmei etimi ahwe yen ejapade mpimpim obre adwuma ene enfifidwuma hodo ya amafo esamye na ode kwobo won sese biebie wonnwuma no wama wagye ne nyina ho ama sabre dodo na ado mani akire mu ewo wonom amman so esanse nkyene wowe no ede na owo nso nyamienu ena sabie so sabie kuyade ba kompo akwakoto atopre ne nyina ne se na se wuremu South Africa abai no ne mansoafo ya wono hwa atentrene ene amamra empuntuo so South Africa Justice and Constitutional Development Minister Yered Monyanfo Imamoroko Kubayi wababonte de samutudwa kire xenophobic attack no ba ye enipa hodo pepiankoma ya South Africa de hye no epia watikwo wo mu konsa edi free on mine mu no se wo hwemu a wonom etimi akọ wonom krom no wokeka bomo a edu empem no
eduonum miensa 53,000 na wachese kofri kwamufuo yi ya wonum akwakodru saa number ya maboyi wase dodo na eye Zimbabwe fo Malaria adehye eka ho ena fe Mozambique fo wonum na edoso ba se Ghana fo akra de se nipa be sa ahensi ahenso na ekwa apem na ekofa ye no na chese munketo akra na woto ne kasa so wabro ne nsentrefo edin kita ho no wacheche nkontabuo mu ede ama wonum no ena watch se July ne boso me ya na ye wo mu ni da etoso dubaako na chese eye enu echi no enipa na chese wonum afiri mu no ewo mu man mu no eye 53,449 ena wonum apam wonum na wachese bi wo ho a na wonum ehwe de mpata bi etimi ede akwa wonum ebi wo so na nsem fatase wo bo man ni mu ena woba mu ntiri deportation no ebi etimi aka wonum na wachese Malawi kurampo de ye kase no nipa no ene Zimbabwe fo ne Mozambique fo no sa woka nipa ni nyina bomu a wo ha mo bopen be se aduo wotwe de na eye wonum mo kire se papa so pa wo maso no enye ne no mode ni ye mu ntiase be ya South Africa man no ebenya ahoto wonom be ha wonom enframa betimi afa wonom ho wa bra nipa bodompem de egu mu so munya hwene enhome no sa bia we betimi aboa wonom ti wo ya aban bi ewo man bi so na sa wo hwehwe wo ne emaye emma wadehye ni titu ne mabunu na dwuma na wo nsiesie wo man na so man no wo de begoro atopre ama wadehye no ho afa wonom se obetia wonom na achi edo ma twere eye South Africa man ni mu de a wasenya ade a wonom be makwan sente no wonom nhwe no obi ansiesie ne kro ye wo man ye na wadehye ni nkam na won se che be ye oda ente se won sayem wei eye nsamo a efri South Africa man so for ya wono ehwe atentre ne ene wonom amamra empuntuo eso yewura eye emma moloko asemokubayi ai wade etu jason pakase ye di bua manebo dan mo ye nto asonko eye amanone nsem na mu bi ye to aso a ye kwa kowie ni nyina wo Bangladesh mamu madam Furube mo wo mukrom ho na ehon nso na Ghana ha eto ya yesu ho sai afa ya dehye na no ye ti gotem edodododo na embenimfo asase adan bi kura sisi sunsumram wo mu bu ni nyina ngu no wonom nso ahu bi na Rubel se apam yanyamo de ni bi na se de osika no no yanyamo de ni bi na mo ya de nipa hu se mo na se de nkra na kire ne se enso no hyase be se kwase da no mo ho na wo mo keka se de asi ba mamanfo nipa makoma do num ba ko ena se se wo mo ti na nanom won se do na nso se ya hwe no wo ye pai so a ase de wo mo fami de nka ye betimi anantimo se we bi ne yanya no ha kura nka betimi anom kura hwenya yen na wo mo de efa wo mo usa nipa makoma 51 edo num ba ko ena wo mo ti na nanom won se do empempem etutu wo mo afiri wo mo afiem na se de enso ni ye no wo mo ho no nso e wo fam lowland ti se de ye hai afienya do wenya ase ho no ekọ sa pepepe ena ho no nso tie enti wo mo nso ye eto nso no eno mfra ma na eba na ukọ social studies denta no mo ka Southwest monzunwe nubia enti empanimfo a wo mo ena hwe tuturu ene flooding forecasting and warning center senka ye he yanka beka se gmetefo no de wada no sada ojoy rehan wo se de akire kura ya akese ye boboba na wei edadwo wada no na akọ wiase nyina apa no so amanfo de atoto so bisa sa APAM DADAA no de no wo ye yanka odi si sa de hu kwan a se foforo ba ya de asi na chese se de ye amanyosem no sa na wo mo so yo wo mo sua yen enti eno ye de eboboko so a wo mo kire se cause bazaar ho de enso ni twi pa efa ba bia refugee camp bi kura wo mo suku e wo ho aprankura no fa e de wo mo ko ye no akwa ye nipa e wo Bangladesh mamu eno so ne ye gina na anwumere ensam no a ye de bre wo ye de wusie na emoma fe no waso afidie no a de ba ye ni bi ne se Iyokofo de krata babonten etrese yero America saboaje MPP kasamafo ni mu baako eye nokrasa wache no nasika best 55 million Ghana cedis ena wone nkofo bi akwakɔhye wonom to kwa bone so a wo pese woje ho nsɛm eyade a wote na wasaachi yi ho no yero Jason Frimpong kodua oye twerɛfo de ma wosona manwuko na ya aka kyire di nkɔmɔ wota kwasompa na no obi nsan so pa na wie na wode afutuo amakuo ma ne se bibia ni na wo mo chewa ya menye dede nkoso tension bia na emom
fa manyoko no nhyehyɛ ne mmra so na ntwitwaje emerem Yeremu ewo obuase na Anglo Gold Ashanti mais na wonum ye no hono mo kire settlement for wonum social responsibility ye wo se wonum de yema wonum no wo mo eyema wona so temem for no mo nhwe emansiesie pa enkoso enam so ema eye managing director ya woda ano de asemi eda wonum se wonhwe na wonsesa wonsu ene won ban wo ho sa na hot bite num no ye kwa afa no south east ho na timamufo wo ho Wamuhuru wamwampi ene disi se okanse dwa no wamude beba adujama ewie wamude kwa abesenwa ene nti muhuru no ho aye kokodi ho nkomo ma nanahema wakasa ho bia ebenezo uso ansa eto de aka ede mane na asantemamu kwa me wire dude ba se ohumase bonso junction asase anananom ayi se womfanya ka ya ade no ebi se oye private developer wo de ba be ye filling station wom se ye station ne mu anya filling ti wo mo nte ase ene no yede to awo yede ama no ne de enso esom wate se ye ko South Africa de esi wo ho ya Ghana fo bi ebi kura afa ho ati nananom wanse de no ye san ko Bangladesh ensu ahohoro wo mo a asase ne bi kura ebugum no yede bre wo ne chese Ghana ye de no wo manya bi na wo de kura eye double anwumre akankanfo no ye double triple way man ajapi APAM DADAA mene yabre wetia Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya yadamu ase ama monitia ekudonton semi efa SOMPA 106.5 FM Accra so wabra esetwa ne ho ewo takwa SOMPA kumase SOMPA sunyane SOMPA techimai SOMPA enkranza SOMPA doma SOMPA ene miamia hodo takwa de munyina eka ho ya wodwani kiremu ewo eye kingdom mankasim 106.1 FM so febi ena doma FM so eyade a wonom so febi ye na wonom asimidima fo eba center Dr. Tam Daso wode na ya sabia ene mu adro kronkron no etimi eta yechi just hot bread and pastries and so one hot cake no me pacho ya no nya bi 3 Ghana cedis pe na eyebocho we yellow corn ni bia vitamin C ahyemo ema se be na wonom ede eboa ye ene nwumako ahodo yes sorry so amadwumedie nkaye no obankra asenum dia mango day SOMPA fidi ahodo no so no ne etoato aso nyina no eba mo akwam yada news screen no enyina ase ema wonso a wotie ye no so yada wase Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Se me feel London, eko US. Na no kwa wo kura fa me bo mamania. Na papa mo ho te sen. Awurade aduma habako. Na ko jejesi, eko ba simple mo. De wo ton adansi ho nyama no so. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wo dru US won so manfo bo ndin sa na. Papa US hakura de. Na ko jejesi company limited ajiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi ho nyama dia. Obia se na na kodjesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wakasoa. E ho na wo bia koto adensi ho nyama. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Akuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no mi ensamua ene obi en foforo yawo. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obia se na na kodjesi eye bemaba e wa dansi mu. Auto cement, iron rods, banding wires, and adwa plywood and just said about that so. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wudu kuka mu a, wudu koja free. Akra wuyi ka so depo. Ene pokura se de no kwa to nchen ya. Wosa wo bu Akoteman, Tantra Hill, Iron City, Amanfrom. Wosa bie depo kese so e wo Koshiman. Kumase sepase depo no kwa da nchen ya. Ebi so magazine road, head office no. Wo bie depo kese so e wo da de ntem. Edu so Accra road, from opposite Alhaji Salia. Ampaba Meboshen. Tanoso Breman and Amanfrom. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kujesi Company Limited. A Kuaba Simple Point Homeopathy Clinic. Ghana had the obedient in says a prostate. Na baby multiple screening Emma Huni Etuasia. Na a endpoint homeopathy clinic. And answer a kidney, a liver problem. Wofa baby and Ajo. Na dear friend premature ejaculation. Then maybe I won't do for Quaquisia.
asa wo di ne ho agro asa wo to nte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hye wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma bohia ena akra hanso so de wo mu giamu ankasa e wo sprinters de friend share signboard no wudro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kiro for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fua. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Satikwapo. Onyankopon di fa wasra no ewiye brim. Enam ne nsa so ama Onyankopon